addition me firm one na me no ma say bi ade bi bu a e ko ni bi amani akwanso la super say for the crèche sepata say bi e bi shi na asante amani akwanso find out and then you get nomination and I say my point ama bi ad na this year bi you full so shi bi a ofa that's what say so amani ye bi a e ma point na matina say ma dikant and shey no say no if you be no bi e dia ko bi she obi a say fie no ko tina say ka say nipa mi ni ba this year bi a wa asante ma full so bi a ko ni ye bi o point that Asante amani akwanso ye any line of succession ya konya enye rotator any line of succession say any way na we dey kodi any crown prince e wa asante amani akwanso eti ihie bia si ya woni ne o kwan so osra amani akwanso si ya woni nura o kwan se esra amani akwanso ni em say ye tie otu fo kasa ya konya no ade hye na tere Asantehene TV yesom sompa Yemo bibia akwaba edeba Asantehene TV dane da nyina yesom sompa enne baby a medemabo ere eye Asante Mampon ahanum se eye amani ampon dwetedwa ahemfie ena medewo ababe piemu ewa hanum se yenyina yenim ebra kakra ni brichie kese a ebo Asante Mampon na mitremu a Asantehene nyina Ghana eni ewiase afana nyina yenyina yenim se eye bretuo piesie awisia nyina eja Mampon kontonchi eboa ehi ekuma eye dasebre osai bonso a otoso mienu yenyina yenim se yenana efra ne ntuma ewo ne tintimu metra na wato nananom ewo ensiedo nsem wenyina ebaaye no yenwura otekokoso ehwe etnase ekatre obia nananom ema yenyina yete ye ho asese yenye enema ententem efrise eye dwetedwa na eda ho no sebi enye akonya ketwa na ya twentwen eso ampa nananom ede ose eye oyo yaye bibia dotiye no yede akwakogu ama bibia awie peye yenyina yenim se eye Asantehene Traditional Council ene Kumase Council nyina no yenwura etu ne nan ede sifom eka se enam de asininti no yentimi enye atenase bia enche ena obi editum no nso eye Mampon nana ajakoma difie Mamponhemaa ekọ ho no mo ne nananom a omo atenankonwa ekọ ho ekoye amamre ene amane se de bibia ebetimi awie peye ewo abraye nana ede eto ho de ma yen se yemfa enye dasebre eye ene bibia yenyina yenim se akonwa enso etode a na chese adehye wo bibia wodi akonwa na eyeye no ekwan eda ho se nipa no nso eba ebesere eti de koso ewo eye menhye fikesie mu a yenwura ema eho kwan se de ohema embie ekwan emfa entumu na adehye bia wodi akonwa na eyeye no womra na womesere akonwa no wei ene nam so ama eye ene dai osana abosome ne da etoso eye enum ene eye eda benada ewo eye afimpino ene aduonu enum yimu ye nana eye nana ajakema dufie a otoso mienu eye Asante Mamponhemaa ema ye nyina yete ye ho ase oto ne nsa ede frɛ eye adehye a omo ewo Mamponha nyina eno ena ama ene dai ababe piemu ewo ahanum sei nominations de yenim se obebi atum nemmum edien ena ebekoso ewo eye Mampon ahemfie ha ena yababedu ahanum sei Asantehene TV ye wo hanum sei de komu bia no ye de ebeba abesom enti se sei de jebre na de machi na ye mo emfa enwura emu o ma register to grada so eto zafre na na se ne so iba kwa ishawo adama na no pa na register adama na no meti bani bisema ti awo so zafre adama yo I'm adding as here, Emma, my poor mind, any addition now. I'm saying, preach away, young, here, dear, 2 years, no, Nanya, dear, ye need a share one, answer, send a can. Dumakuma, no news any audition in your menu now. Say, a prayer that's never for you. Any preach away, and who say, yeah, any now for you. Say require say amania paso that's where or wall journal yes you will be very different with the say people na onya will be
amane kwa so se be ni fura na se be no mo en chi no na ho chi ira kwa ma ibe ni na ebi na wo tweda no na ye ko ye osama ye kwan se bi na wo tweda nsa ye family yes na megina we so adam ko ma ni nasa traditional council na no ma hima fo akihye na ko ni na sika na ko se biche ke se boy o ba ni bi eni enkan kan de she ye no boy ma ye ko se asida na ko mo bia na hima se oda mu nyina si hwe biche be boy ye na ye hwe kwan na nananom mo boa mo ho boa ma boso e ta na hima echi emo ye ntote ye bibia esiye na chire asudue nko a na wo no ayi ma se oda mu nyina ase na ma ye kan so ye bia ye wo kwan ye fa so ye nye de ye pe na ye ene wi ase be pe de obi afu se bia social media ti ye na dune ye na no no de obi anti ni so kwa na mo no ye asantefo ne aka be bia wo ne aka be fu ne aka ye amane ase be bia ka enyoma ye ti se Mamponhemaa se bi kan pra chi bia amane kwa so Asantehene na se ka ye wi ana da Asantehene na eche tutu ye bia wo ha ye na da mafato wo nsa sira na ayi ma ase no si ye da se bre ye dot ye we ye na ade hie na nanom pi na susu se na ade na ya ye kama ewie na ye nya ye na ase ayi ma se entesa Asante eyoman Asante so omo to omo bo ase e na omo kekere enwene Asante entisi eye se awia na ese ye kọ Asante nwura ho ye otumfo na ye de ne na ase ekoma no na ye de traditional council fo national churches yo e de obia de ofata bia e de koma no enu nti e na bebre na mo hwa kwa na ma ye na ese ye kọ do otumfo ase ti ye wie I must say, if I do an insect, there's a the traditional council, so I see a mamma, there's a mountain and I see we are, the dear children, not feel there, or no more call out to near whom sending a bay, Nancy, I can so. Tonight, I say, the Gunyaka here, at the Munina, and I know my mobile was so at this year, Motana cheap, and my year, that's it was able to me way, you know. I must say. Ojina kunya kese e de damu nyina ase titira mi frem na no sebe na ye wa Asantehene frem ye wa Asantehene na nika kai mamponya kwa sebe a second woman shey mi ntimi fa me pe e ka sebe le sha mamponya ye ka sebe ni de nyesa ni de tse ti amani e kwanso ye na ye ni si yera o ma ye hye se amane ko se find out ti me Friday she na officially catch up se se mi Mamponhemaa ko na ye chi amonya no abeda I must say mama sunte se ni Asante amane etie no ye ni wie no ye nim se ni na Mamponhemaa ana Mamponhemaa ni dibia etie Asante na Mamponhemaa ene to so mienu eti na se ye de bibia toto na akwa mu ehwe se chima tombia emma ne kunyasie ana ne bibia eho enti ye we ye no na Mamponhemaa ema ye kọ otumfo honom ye nyina nananum adi akire kọ ye nyina te se ne otumfo ka no o se na ahema enkotena se onno no onim na de hye no on friend na de hye nyina na on fa nto omanim eso obi de na de srede ebeba na ode abesi na ahema so I must say ti oto nsa frɛ ye no ene se ene Oda. The church be o go mention ti o ye kai mo ti e bia ti. Ti ga gba no ya na me dase. Amani e kwa so ene de Friday she na. Mpanyin fo de me ne wadwi. Na ade she me frɛ mo na me no ma se bi. Ade bi bu a e ko ni bi.
amane kwanso la simple say ko de crèche ene oni ho sepata se bi bishi na asante amane kwanso kwan da ene mi ye nomination na se ma kwan ama bia na de se bi yo fu so bishi bia ofa that's what say mo su e ma ne ye bia e ma kwan na ma tena se ma di kato e she ni say ni efie bie mo bia dia ko ni she obi a se fie no ko tena se ka se nipa mi ni ba di she bia wa ma Asante ma fu so bia ko ni ye yi o kwan da ho o tun be se enu ya na ma akasa ni she obi a se efie bi o ha nipa ba ko efie bi o ni nipa mi Asante amane kwanso ye ni line of succession ya konya enye rotate up ye ni line of succession say ye ni we na we dey go ye ni crown prince e wa Asante amane kwanso bi a ko ya it is say stream me I stand to be corrected e what dey bi o mo won hye say if you na e ko na it ye ni ya akonya ya ma ne so na ebi ne mo dey ko na be kasa ene ebi it this year bia see I won ne o kan so sra amane kwa see I won nura o kan se esra amane kwa ko ni em se ye beti o tu fo kasa mo kasa ya konya no ade hye na tere Mamponhemaa wo ye menya phone calls be menya bi wo yen bi o se na na mo fuya na ko tena ho ma jo ma wa out menya bi wo Volta region mi refi ko na kasa o mo se ya de hye ni bi na ko tena ya de hye wo ta se for ne bi wo adonju me fra o mo so tinya ko nyane ye kwani ita amane kwanso yo full so sepata bia amane kwan wo o ti bese nti se ne be nam se ebo ha na wanti ame was when I watch pen na se bi ma ye se ye share de she ebo ha na wanti nti ye ma kwan ye ma na watch mi mu ye wanti no ka kire wo mi ye ma na watch mi mu enye me na me kire wo se ye sisira ko na ewo ko na kese ese so se wo ye de she o ma ko na wo nim kwan abafa so asya ko na oda ma me ma ye wo Asante amane kwanso ye kwan ye fa so a ye sira ko was for so ko dwa to be now they be so obusu apani so na say bi oda me ma mo na watch mi mu register her calendar ma me ma mo na watch mi bu na watch mi mu na kese ye wia akoside na e dey to su du wo hwe that means ade adwa da no let na say adwa to ade adwa da no meje e bana da meje kwa da meje ya wa da meje na me ye wie na na mo kasa kire me ada wo wie se na to aso se me to aso de mo e bon pa ye se na wo twi me ni obi ti be mi kura na through media and social media or better say be nomination me be se ma limit obi ya I will not take anybody's right away from them. I want to do that. You also any share bia no so se pata no so share ko ye pata it's more we can be for front Martin say me na ya we panya o fa nsem onye ma ontie ma onye matemati that's not why you see the pray ya na me hu bi ya so bi e share o musa asem na say be bu wodi to akono order order ye me jina so aka media wa you see me respect you so we e share ma ko na say me amane kwa so yo kwa ye fa so say me if you are of sound mind and about just have of so long as what people that want to pray that would be so now 2 weeks you are na say be wanti wo pa no wa kwantu and Ghana wo hwa betufo na me say ye ko na say be ya say be ya ne ade ne ya ko titi ti ya ko kwa chire be ti ni sa abawoza bo we a me ma ko fo so come say si mi su omo be ma asem na kwachi it's officially and then ye be nomination ye bi kan ye bi kla ko benefit ye be customer and na ye bi akuna ye bi papa isi ye bi and say nne ya ma ko ye ma ye mu say akuna no adako ye to so mi ma ne pa so ye ma mu say e point that one obi o wa de say bi ya on fa ma ne pa so no say na mo na o twi no madam na o de bo abo ade adwa da Rex Abalajo na 18th that 18th. Yes. It's 18th. Madam, my dad let's not see it will be free. What do I for Namatas?
and I'm never going to move back. You tell me because I want to be never find one. If some wish I would was I want to care about Bruna. Yes, it's a do back on my task. The board no mean one pound of it. There be for nothing. Nothing than the mother. It's not. And I'm mad this year. I'm on Mamponhemaa. Said, "Ne, fine about the dao." Said, "This year, beer or sefata." Say, or fat, Mamponhemaa is too a man year, no. Or see a pound of this year, no, a bit to me, I say. So, my say, after it, be a year, you munina, boa. Only mobia, over to me, after that friend. Now, 2 4 a man our trick. No, Srema on our dream. Say, Monfa, NCSC Moho. Now ye did, I was there, or ye do ya. Nedradano, or better FTM, now what J. I decided, no. It is said that I am my eyes, Timoko, Monfa to Mutri. Now, Monco CSC Moho. Now, Montu and Amoa, the fata. Say Asantehene, send a serial Punyano, and you are not an adventure. 18 Momo Modi, Samu Bay Yeno, send a Asantehene, SC. Now, Bibia Ayakama, I say Duada, Benada, Ukwada, Yawada. Now I did at this radio. Now, if you are done in the Memendano. I could see the Abrewan so and the catch him. It's Madame Montre say, Obey movie TTM. Say, no do pepe. Duba, Musimu don't do a mother baby Duba. We are late, I have any at 2 I took rooms. The Janisiano Duba. Duba ako ekosi no mienu na mo amaye ready say mo ba be mo de ma de sire de ba no na mo hia e wo na ahema let's not see them here for Duba ekosi why would he what is it what is it what do you have to go back no so catch it's a time when I'm business. Said the year, I also said you or summa. No time of any best family background. And yes, I will what you do. We are moving our account. We are what you already got to do. So we have a money game. It's in Madame. I say, something in the sense that they imagine. This my way is imagine. It's a real as a fine area. If you are and I bet you. I must say, Yawadano, you do one or Mamma Swat. Madame, we ended up from the person in Kansas. Mamponhemaa said that. The only name prepare me. The ultimate will be and the through social media. Yeah. Mean, come and say, because a new way, I mean, newspaper, so we do the right thing to say. I Sudan and Bema this year. Why am I fast with a year from what that and I said you be a suit and sue a toy. I said that could be your better. I mean, shut the same thing. Even said I said, we are more. I said that about prices, all of my money, and I said, I'm sure. I'm boy, you are a man. Mampo tire e bi kura nim mampo e bi kura nso no mo ate Mamponhemaa se no ho efe no ni no enso za da no ba be hwe se na Mamponhemaa da to no ai ma se oda mase odo twedi ampo ishira nso nyina ishira mu nyina kuse nana no madam se ne ai ma se yo I'm pass over some best any day question on master. And say
me papa dane to ho no yeti committee a me na me ye planning committee chairman na ye ne mpanyimfo wa nyina ye adwuma yie na say ye wie yie no ye ntimi enhia biem sei emfa kakra ye nya ene ka ye boy nto mpanyimfo ne nana himani ti bese me fa kwan so na me sero se kwan wo ho a crutch na oda ye finance na ano no otu kwan na me anga se wie yie so me ho dodo me kakra ye ntimi enhia ti nne no yakeka ni masiani mpanyimfo nyina ehye wa haide adaroma so ma ye kwan a nka wie yi tama de be ma ye no ye pese mpanyimfo no ye be hia wo e wo fie na ye de akontabuo bi a kakra ye nya ye ne akontabuo se de ko e bi ato woni wo mpanyimfo nyina wadaroma se kwanda ho dia na wadaroma se de ba esi se obuo no ye ma ne hwe plan CC bia ne mpanyimfo no aye CC na yubi ye no so no ontimi nya adaje ne mpanyimfo no hia emfa kotabuo ene ahonse na emeto wani no ankasa na wonti abo ena krachi na no hwe atwetwe ni wezu no so wada ma otia ne next kana na wonya ntse waka enti wada roma saka obema pan ya saka ani okija omu a na ohye no egre se bisi oni penofo nyina sa be hia wa wada ma obeye na mo ado fie ko nyina beto Come on, say one now. That's a blue. No, I'm sorry. When you're sorry. Come the car, what's on you? Abusiafo enne baabi a yebepie eye Asante Mampon eye amani ampon dwetedwa ahemfie na enne de yeba ebepie mu ewo ahanum sei yenyina ye nimbriche kese a ebo Asanteman ene Asante Mampon eye da sebre oseibo nso a otoso mienu enya ne baabi ekoye na efra ne ntima ewo ne tintim mu yewura ehwe ema ye de bibia egu akwan mu eye ne tententem se de be ya bibia betimi akoboko efrise eye Mampon akonya no enye akonya ketwa enti enne a eye eda bnada osana bosome ne da etoso enum yi eye nana hema eye nana ejakma difie a otoso mienu Asante Mampon hema eto ne nsa ede efre ye nyina adehye a omo ewo eye Mampon krom hanum sei omo ye nyina yete ye ho ase se woni kro no ewo enkomo etwetwe mechema na meka eye adehye na ankasa ye ba ye nana etna ase wode nema bebre na egu akwemu ede emanye edi kan wode aseda a eni kabia ede ma wo bibia ne titiri yenwura Asanteman nyina ewura otumfo sei tutu a wotoso mienu ode aseda eni kabia ede ma yenwura ode ema nananom a omobo aboso ehwe ye ma bibia eye kama adehye a omonso ehwe ma bibia etimi ekọ boko ewo eyeyi ase na woto so ne titiri pa ene omo aye nyina ye behye mu ewo ahanum sei no ene se eye breakthrough akonwa no enye akonwa ketwa meka na mechiremu ewo eye Mampon hanum sei nyina ye nim se eye breakthrough adehye na edi akonwa enti ene ye na ema ye nyina yete ye ho asese akonwa no obia edi bia eyeye efrise Mampon akonwa no etre pa papa enti na de broni beka se wobie nominations e de atum ni nyina ene se wobia wodi akonwa na eyeye no ye nana se wobie ekwan no atumu ye ko Asanteman Traditional Council no yenwura eka bebre na ye nana enso e de ose aye oyo enti ene de ya ofre yen de na chese nomination e na wobie e de atum enti wobia boye de hye wobia wo free sa akonwa no wodi bia eyeye no ekwan eda ho se enipa no ebesre akonwa no ebi na oba na che se nipa odi dwanto akwakosi ne so no ene de keka ho nyina no na afeidie waye ama bibia aye boko enti no eya aseda ena ye nana jakoma difie edema wo bibia Asanteman mu obi a wo fi achichi de bencheye ebaaye ebeda ebeka ho ema bibia etimi ye kama ewo dasebre eye ase na wahyese adehye bia wo bia akonwa no wo fi so wodi bia eyeye no unrestricted wo bia ekwan eda ho nom ekwan eda ho enti no wahye ama ye nyina ye
ehu se nyame ya adoma akwaside a edi yanimu yi akwaside a edi yanimu efiri ne juada so ewie akwaside na efiri ne juada so edukosi ne ya wada so no na kyese eye enafua nan ye nana ebetena se ewo onoa ni fie na afei de wa opese wo ba ebesere akonwa no bia no ekwan da ho se wo beba aba besere akonwa no se de odi kan ye no all my restrictions bia wontete obia fa ahudie so wa ufiri sa akonwa no di bia ye no wa bia mu ede ato ho enti enafua nan na wa hye no ede efiri ne juada so eye osana bosome a ye wom ya ne da etoso du nwotwe edukosi eye aduonu baako ne de ye nana ebetena se ewo eye wo no ankasa ne fie na kyese wa opese wo ba besere akonwa no wonso ekwan da ho a obetimi aba sa enafo nyina ye nana betena se eye abra abo eye du baako edukosi ni no mienu eso na ye nana apagya ne mu mekire anapa du baako edukosi awia no mienu eso na ye nana apagya ne mu obeye ne sa nafua nan obeye ne sa nafua nan na kyese de ewo eho eno no enti ene de bepie mu wa hanum se ya na de yenwura eka kire eye nana ajakuma difie se bibia ewo se wohwe woye wonfa nema engu akwan mu no bibia ebetimi akoboko ede ama yensa pepepe enti ene de ye nana ebai adehye a omudi akonwa na yeye no to omonsa ede frɛ eye mampon adehye nyina breto dehye a wudi akonwa na yeye no ye nana eto ne nsa ede frɛ wombia enti ekwan no eda ho se de broni beka no nominations no ye bie ede atumu enti no se de medi kan no nyame ya adoma ye di akwaside a wo yanim ewia na juada so ede kosi ne ya wada so no ye nana betena se ewo ne fie na wo apese obesre akonwa no wonso watimi aba abesre akonwa no abusia for sade anapa na meba ye medi kan twemu kyeremo no eye amani ampon dwetedwa ahemfie ena ye nyina yeda so ewo ye wura eye ahemfie ho ye nyina yete mede de ebekoso nyina eto wanimu na ye hwa ye nana ama yate ye ho asese nyame ye adoma wabie nominations no ede atum enti nyame ye adoma kwaside ya ewo yanim ye yi etwamu a ne juada ekosi ne ya wada so na mekyeremu a eye osana abosome ne da etoso eye du nwotwe edukosi ni du na duonu baako so no de ye nana ebetena se na ensema ye nana eka ye ni nyina ye tie ni nsemu a waka bibia na so baako bi ewo mu a wo se enye wono na eba be kire sa de ne de na wo kan ne se dwantoa enye wono na wo ba be kire se de yesi ekọ dwatoa enti so ba besra akonwa na enye ono na oba betro ede ekura na dwatoa no esi etie adenti na ye nana se enye wono na ebeba abekire ye menya eye teacher kantanka ewo ahanum se teacher kantanka de ye nyina ye nim se oye monarchical historian na afei so pedagogist what you say aha enti se say de menya no ewo hanum se ntwemu bia ewo honum a ewo se wode eto yanim no jebre na yentie de owo edemayen teacher me ma wakwa baba Asantehene so ti jide se nyame adom bibia boko teacher na ye nyina na ye wo eye ahemfie mu honom na ye nana enkasa ye mu no waka bibia amana to asomu na de wose wo no de enyo no na ba be kire wo ba be sere akonwa no enyo no ba be kire wo se de yesi ko dwanto adanti ne na kasa ne dwanto ne krampo sen na esi etie yo dwanto e kano yesa kan se o sere akonwa na o sere akonwa no wo angasa wo mba se o sere akonwa no wo kope ohene eze akonwa da ho no ye oman hene akonwa enti ensen so gro atipan enti so oman hene akonwa na wo sere dia ko oman hene bi o ya o ka Asantehene ho na ko ka kire ne se akonwa na abeda ho no wo ye dehye na wo pe sa akonwa na enti oni wanim enko ohima ho ohima nso na yesere akonwa no firi no ho enti omayene ne di wanim kwa wo kwa wo de nsa ene boamu ade sa ade wenyo no na wo be kire wo esese wuhu enti wo ba na waje obia wo ye de hye wo mampon de wa ba mu wo se nyamampon kra na wote na wote nyankonduri wote Everland baby a wote bia na se wo yo de hye nko ade a bra obaji wa watu na emom fa kwan a ye fa so esra akonwa no ene sen
ɛne sɛ wokɔhu ɔman hena ɔka Asantema ho na wode abɛto n'anim na wagye ɔgye a na afei wama ne ho bɛɛ nansa na nenum na ɔno ayi na ɔde abrɛ nkonnwasofoɔ sɛ ɔmo wɔ asɛm bi ɛwɔ no a enti mo ba na moyɛ ahanu kura ɔne nyɛ no ne hia no woyɛ de hyɛ nko ade abra saa na ɔka yo enti tie wabam ɔsɛ obi a ɔyɛ de hyɛ biara fo ade srɛdeɛ ɛbra kodwatoa na fo ade srɛdeɛ ɛbra nti wo ba kɔman hene hɔ ɛno deɛ wanka me na meka sɛdeɛ ɛsi yɛ no aman hene asɛm ɛne yɛka nti aman hene ne aman hene ɛnyɛ sɛ bi a wokɔdwantoa president ɔnyɛ man hene ɔyɛ man hene koraa no nyɛ asanteman mu man hene a ɛno nso so wɔyɛ asanteman asɛm ne yɛka ɛno na ɔkyerɛ sɛ nananom nyɛ ɔna bɛkyerɛ mo obiara nim sɛdeɛ ɛsiɛ no Teacher, meda wasi bebre se wakyerɛ mu ama yɛnyina yɛhu na yɛnana ɛkasa no ɔsan ma yɛte ho ase sɛ bretu akonnwa no ebi mo efiri Volta region na asefoɔ yɛde nka enim sɛ nka yɛ Asantema mu hanko a ne ba ne sen ɛna ebi mu nchi efiri sɛ de odi kan bobɔ koni bi kwanti ɛba ne sen de ebi mu nchi efifiri ɛhɔ no yo unso kan ama ekopie sɛ bi kura afiri srem oba na okyerɛ wo nchi na ehu sampa asɛm no a wo ka no ɛte saa de a na agye waka ho enti wɔ se wagye ebinom a mufiri srem ebinom a mufiri ayi efrɛ ne sɛ Volta region anwuramam ne de keka ho nyinaa wɔ se obi amra nti ebi kura behu ndada ama na pene so agye wɔ mo enti ɛnyɛ nwanwa ebi sɛ Mampɔn na ɔmo yɛ akofoɔ nti ɔmo ko duro akyiri baabi a wobɛko aduro bi a nso duro hɔ ɛtɔra bi a wogya wade hyɛ bi wɔ hɔ so ɔmo hwɛ akyiri nti ɔno nyinaa nso ɔmo kaekae wɔ mo nti na kyerɛ sɛ ɔmo nyerae nti ɔmo ahwete nti ɔka kora ɔka sɛ Asantehene ɛkan ɛwɔ dwom sɛ Mampɔn bretuo no mo atrɛ ɛkɔ akyiri nti ɔno nso ɔgye tum saa but teacher asana mejai wo ama wakɔ no dane dan nyinaa nkɔfɔ ate sɛ ɛyɛ dwetedwa yi ɛnya akonnwa ketewa yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ second in command yɛnwura eni hɔ no ma ɛyɛ Asante Mamponhene ɛna egyina mu ɛhwɛ akyire yɛma Asante enti ye ho ase Ghana man nyinaa ne wiasa fa na nyinaa enti ye ho ase abakɔsɛm a ɛwɔ dwetedwa ne ho ɛho te sɛ bɔnetɔ fama me na minja wo na kosisi a sɛ bia nyado agoro bi a yɛdi o wiase ba bia no yɛsɛ obi anya gold medal no firi hɔ a silver medal ɛna wɔde gold no ba twi mu asikadwa sika ɛna wɔde silver no so ba ai twika sɛm a ɛno nso yɛ dwetɛ enti sikadwa ni hɔ a dwetɛ ɛna wɔ hɔ dwetɛdwa ɛna wɔ hɔ sikadwa no ɛna Asantehene ɛda na ba mu ɔhwɛ so ɛna dwetɛdwa no edi sikadwa no akyi no Mamponhene ɛna ɔno nso ɔhwɛ so mate teacher mate meda wase bebre sɛde na na ɛkan no nyame yɛ adom na ɛda no wiedura menim sɛ nyinaa yɛba betwa ɛde ahyia mu ɛwɔ ha nom sɛ na de kɔso bia no yɛ nyinaa yɛahwɛ teacher meda wase sɛ yɛtwe ɛbɛn wo nya brɛde man nso meda wase Opening kese maba ukrom enso meba wo akwaba e de aba Asantema so TV ne jo so strongo na na ne de kwan so wudi ene wudi bre evem na odwa ntatia safo kantanka da sibi osebo nso nya na ba bi kro ne wo fa ase pa ne me timi ebretuo botase bretuo de hye kron na meda wase bebre enne yaba be pie mu ewo eye amani ampon dwetedwa ahemfie e de ba pa e na ekoso ewo aha ene de obisa udi bisa enura ni na wochi yeko otumfo no otumfo ema ohima kwan se omra na ombeje dwatoa bia ade hye bia de beba bete ba yan so no na hima ajakuma de fie wa kan sem ni nyina tiawa wo se ade hye no doso
ampa zo tumfo ka chenza ade hye ni mu atre enti no omma kwan mu bia mfa ni dwa to amra na Nahima so betra ase no obu nko na chi na ampa wosi bia no bi okontuom na wonya maaye wonya ntese to asama ade hye na otwemienu so bia nko ya hoboa ba bi obia wo bia no yem mona mane na otwemienu so no nyina obia o se fata bia no ofana ni dwa to amra ti na ebehia ya na de esi ye no na medawase bebre mechi de se ye wo ahenie bebre ewo eye man Ghana mu hanum se ni wiase afa na nyina ye yi Asante de e de eto nche nyina ye nim se Asante de ye mu etre na obemma me tofa kakra e de afa sede bretuo akonwa no esitie ye wo nkofo bi pote se nkofo wei na bretuo akonwa no e wo so wo mudi ana se wei di a na we ye di sen e na esi etie na mo eni bisa bretuo akonwa no adishia edie no edoso but implempia no kasa edie edabotazi bletuo efie ye wo babru bletuo ani o wakasi bletuo ani o kode krom bletuo but implempia no kasa ya megina no kasa edie da sibla na na sebo zonyan baby kron ofiri botazi bletuo abusuam etino ese de me kadia wo hima so firi botazi bletuo adishia etina se bletufo ye wo botase ene da konwana no samble implempia obi oka obi awodi bia ye bet say ya de no ka say de e botazi bitu ade hye na da konwana no sese yen hye yemra ekọ ne kra echi no sen na niema esi aye ewo eye Mamponhemaa edika ansa na de sa eno beba ne yemfa abre a ye nana ede ahye se wo bia otimi babe opese obabe sre akonwa no ekwan da ho ebreben e na wode hye ye daben e na wode hye ye ka say bia na obi antenti yenka na obi anso entimi NTV wode hye na otwumi na otwumi no so obu nkompon a kwasi da 17th eye kwasi de no chi juada da ajakuma du fi na Nahima obetrase wotrase a ajuada binada ukwada yawada obi a ose fata bia se odi akunwa no woso mfa ne ju ato amra yemra ekọ ne nkra echi sem ene niema esitie ewo Mamponhemaa bibia eda bokọ anasa mentime ho asibi ewo honom wa ka sema ma yemede da sibrede wo ya subjuedi eto okọ ne kra echi na kakra no na nyame fa ne kra nsie na nanzo enye no boko okọ ne kra echi no bibia nsie ade hye ne nyina obia ntam eni asem bibia da ne kwan so boko a ti matiu makao bibia nsisa nti asundwe mu anamampon ye won minse sa asundwe no ebema ye di akọ akosi wo hina wo se fata se otra dasible enamu na medawase empempi no akonwa etose ya eya na fiefie mu ahemfie omomudi akonwa ni beyeye na ya na mentime ho ase esore ne de keka bebre ena Mampon yenwura ekọ ne nkrachi bibia eda so eye asumdwe se de odi kankan na wono de wo ya asumdwe hene asumdwe da so wo eye Asante Mamponhemaa no yemfa sa akonwa so na fa Asante man so TV na tu wona akonwa ababeda won fie a mentime ho ase wotimi maka ewo hono yenhwe bibi na yenfa enkantre wom de mekane se Asante man de eye baako na yenyina so di ko wie otumfo eti na se de otumfo so aka se na ni krom de won pe basabasa ni de ye no mesre se ade hye ni nyina obia to do boase na de na yakuma di fie ne asia nkonwa ana asia henefo no e de baba bia no obia nsom ni emfa sumdwe entra Mampon se de editi ene yayi na chese wo bia nso akonwa ato ewo ni kuromu a mentime ho ase wo no so omo so enya abotre sa obia akonwa to wo fie no akonwa to a ade hye no bebrebe ade hye no doso bed ba ko pe mpanifo se nyame ne si hene eti ba ko pe ne besi ne hene eti ba bia akonwa to bia na tiase matiu maka wo mu no wo mu nyina montumu no mu nyina ntai ba ko a abusuani nyina ne omani nyina begin atum na sundwe mra krum se asundwe na obi ahwe ewo ne kuro ne mpuntuo ana yebeda wase bebre se yetwebe wonya abre edema bibia ebesa echeche no yebesa aba ona ase bro me na botasa hene woni jam machi hai ntimi da mo ase yes ya da wase Asante man so TV Asante man so TV me da mo ase bro se da wase
Ghana mine, Mabusia penny me swan sampanam, Canina near Timo rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumie, I'm a dance so more I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance so mad dine home, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerve, Nina, a dime Adabov Company, at the Abebway, your office, Ankasa, overseas junction, and a baby, you make factory in Ankasa, in Fencia, ye ben moba asorono, and Marin fit say when him before one the sunshine see a good also at the Amma war, and post a winnie will be a bet me a frame, it was 0245385109. Adabov Company Limited, say a dance somebody, and you're not one more a usimpitim. Asantehene TV, yes, so Mosompa.